abema matiefo nyina ene eye efiada. Thank God it's Friday 12th of January 2024 ensemo a ebeja so ena muna bema ɔdeneho mako ibia me babesi napɔso namde asida bema economy logistics omuna asomasna mede ene dwumadie ebrawo se de da me kan opese ode enoma ekɔ Ghana anase ye di bibi efri Ghana brawo dia dwumadie anase adwumakoi ena mekamfo amawo mama yenye mre na yensisi napɔso ema yede kwasi nyantachi eye former Jeff president no nsem nyinu anamiense bi ena yede ebehye ase na wode aba betudwa se Kanedi Japan enya dia wone no ewo ayonkofa kese bia nanso ensensem anas ekekafa no nyina no eye Kanedi Japan etimi gina na chi eka bi ma no kwasinya nteche obiem no wode aba betudwa se opese oye mrahye bedwane dia ene ohia $1 million eno ebema na etimi aba beye mrahye bedwane wowie wamfa ansoa wose eye sa adwumaku a ye friend Tiger Aya eye anas eye mu penye no sa adwumako no akwakwa se atutrafo eku a ye frɛ no ISIS ye fa ye ni entire kumase ye adwumayefo a ewo kumase se abane hwe na omfa de broni fra ne timetable no omfa mre omo esanse wo ma wo se eye dumso no eyade a eba abeka Ghana fo eho wowie na wamfansi wa eno ena abrante a yefre no kwaku sinti misa wono so ede aba betudwa se dumso na sabrei ekoso Ghana no hwan ena yemfa sobo emon wowie na osuafo abedi akira wo hwe yenyina hoden so ensem ede aba betudwa se eye dumso na ekoso no eyade a wo mo asi ano kwan match a yebewura mu woye aban dwuma yini na Ghana card no unibia enya ade a wakatua obadie yemfa ni nkire voter region abrante bi dia betudwa se wonye wonsamase a na wahyase aye wonsamase isanse voter region wono de wonim no be na agyense obewia abanum de wonin be dise de emrane se yefa ya ninkire GPRTU o se eje 60% a wom de ato eye ehyenso no anase refeso no enya de a ombete so ne ateso echena se yeko ensefufuru a John Dramani Mahama ede ensem bi ato na ne a woka ne se yeto abama na obeye eye omampani a eye NDC ni bia obeye na adwese keta hye ene pre no ode ebebo na amamu de obenin bedi senia emrase Keti North ena sabre yedro eye MPP fo bi eye executives any MPP enipa makomako 200 sabre de omse pamnotwa no ni nyina ne yakinti wom de ho akwadon eye NDC amayuko nen napɔso enene fiadai otie si yeko ensefufuru mu a eye abrante a yefrɛ no eye hyeda na bedi akon de ensebi aba betu ya se obeda Ghana fo nyina ase se eye abato a yeto no eye evidentintan ne so ro meka online no Ghana fo etimi to abama ne se ono na se fata se obetimi adi president a wotwa eye banmia ana wotwa eye Mahama na alanchiramantin atiefo no adofo aha enene efiada medim besi nyameboa na se yetenkwamu a mobesai atimi nka memo bia monitia adehye munu abema ɔdeneho